Na me kai se Charles tiase no wa adofo pa. Nti Charles wuye adofo no mo we. Anti mo agya me nkwan. Me pa mo chew. Na memo akwaba enfambra Nyansapo TV eso yakase Nyansapo a wo se yesane no badwemba kwan eso abusia me ma wache ma wahama wajo eba Nyansapo TV so sedem dikan ekan ye nenei yatena si social media issues are trendy edikan editie anajo a mabone bede me besane mu ede agu afidikesie so na wonso hu de ekoso ewo ye bibrem ha se ni titiru ene oman Ghana ye womu minim se me maame no me papa no me wofa no me nana no me nuanom a omwo nkrofo kroso de oma ye krado se omo pese omo hu de ekoso ewo Ghana ha se ne be ya omo nso no omo wo obi kroso a omo betimi afamu nsem no mo de abo omo bra abusua enra da court ekọ asetena ewo eye high court ninyina efa the late Charles Kwajofosu the legendary D00M ehun yeyina yenim se wo afi 2025 mu wo bra eye her leadership judge Dorinda Smith ata etena si ebuaye se eye maami akosua sewa ene odobro ni nyina eye jere enti omunkambom no ne abusua no enko adwunkrom omunye baako na lumba na yia ye de hye on the 13 December 2025 ne betimi aye na asundue aba yeyina yenim se afano ni nyina no se biomentimi ho ase ne da so koso ewo muntem eme yehu ye se odobroni ana ekotena mu edi kuna edema eye Charles Kwajofosu D00M wonya ne ba bi ekọ ye maame akosua sewa ene D00M na busuafo bi te se eye wofa ya opoku maame China eye ni nua panyini NST na Brempoma yes maame Brempoma omantimi ambepie eye yo no ase enti akame akwaye se biaye a ye de late Charles Kwajofosu ekoto ye no enei ye twe no daawre ye twe na boso ye busa se hinfa ne D00M eto ye sanse eno ada kopie mu ewo high court na akwakoya rahusem ye pan enyasem keto ye maame NST na Brempoma maame NST na Brempoma oye de late Charles Kwajofosu eye ni nua panyini eno ada o maame rahu ye pan enyasem keto na o kire se ebesinne ono ye maame akosua Brempoma a wo ye lumba ni nua panyini oni baabia ye D00M sabio ne body ekoto ye nempo aka kakram ye remu ewo eye na fish ya da 1 year yikura no ma pe flowers ene niam bi de akwakoto so na omo nso dia yes omo kai eye omo di hye ebesi no mu hu bebi ede ne to ye enti wo busa Ghana for kras enti lumba na wote ase ana Ghana for bebre na eka so omo do no omo dwe ne ho owo adofo lumba eye icon ede ma Ghana no adenti no omo moa eye the immediate family emo omo hu bebi a abusuapan ni Tupac X abusuapan ni Tupac odobroni ene other extended family no D00M ekosie ye etina akwakoya rahusema abusua enya asem keto na abusua mashadie bi nso ewo enrada asetena ekoso ewo high court wo bra eye new abusua panyini eye Mr. Brefo ene Tupac ekwa clash ye ewo high court ewo sansensem ya ekoso ewo lumba abusua mu ni nyina eye ayiyo ne ho nsensem se ne Tupac beba no ne abusua na ba betena se na sabio akontan bi ewo ho no omabu na yehu beebi a sabio ensem ne besifa akọ ene biaya ye D00M ekoto ye no eno na sese na akwakoye ensem bia ye twe no daawre wo court abusua enye asem keto na eno a metinsem bi edefa eye court omukoye asetu no omukoye ene sabio Tupac kra na yese wo de letter bi ebipie mu ewo high court a wo kire mu say ono Tupac ne de social media ne so ana ye maame mama China akosua Brempoma wo fa ya opoku ene nkrofo a aka eka se omatu na de so onye abusuapan ni emfa ma ekwo na abusua no ana se abusua a the late Charles Kwajofosu efiri mu na o de letter aba ewo high court a ebedi adanse se eye dadiesoaba hene ene de sa letter no ama no allegedly se onfamra high court wo na ebedi adanse pefe se ampa ono abusuapan ni Tupac Kofi Wusu eda so eye ekona abusua a letter no kwa no nkrofo a omani hunu bi anaso omonsa akabie kra kire se
Sa letter no kra no eye menhia omo letterhead and as omo stamp and the siso na busua me tese asem we na joa me yamu sheme maka ne mpremiensa we kire se me mabohu e wo sane omo pese omo di lumba nsensam no frofro eye menhia because esi ameka sai no menhia omo wo asudie kese do omo so a omo dwene ho se ne be ya impuntuo enkanko eni sebio eyi niema papa ebe ba santimemu eno na sese no yewura woda wo dwene ho yesase na yenim se na proba wo boy ye dikopie mu abrochimemu Poland ne Canada no na eyese obemiti nkrofo mu nsa wo bie omo ka bie wo mu eyi omo sebio mu nsa so bibi so metima ba santima ba boa santima na aso Ghana so no eno ho dwuma na okodiye enti sese no se yewura ba na wo na ho megye mu na wo dwen ne ho a adenti ana tupak so what the letter bi akopie mu e wo high court a wo se edi adanse se DADIESOABA hene nsa hyase se still na no wo ye abusua panyin de mai kwana abusua adenti na wo de menhia sembe bebam se letterhead ne ye menhia stamp mesrew ma ye ranwene ne ho ma menhiafo asomunwu wo mo no mo nwene mo ho esan se menhia wo asudie kese e wo mo ho a ana se dom so a omu dwene ho yie pa enye lumba nsensem nkrofo fie nsensem wo bra mo a munim se manfa buo anfa ma nananom manfa ma chiame wo bra nsem na epempem so ba e brobro so social media no so ampanyifo yeso nkom de omo nan esi asem no so na nkom ahwama asundua ba mo fo mo achi kosie se bi olumba se ne musie no mo amunim na se bi ene akwakwa ye bibia wo ho social media no so a e ma mo mfa manhia emma sem ni mu DADIESOABA hene na wo ka se wama wo letter se fa kwa high court na ndi adanse se ampasto na no yebuso panyina obi ane woni asem be se mo be drag aka se menhia letterhead ne boda DADIESOABA hene letter ne so no eye no emfa kwam medwene ho amenti ase enti mesero tupak ebre se ba be so amakwa asetena san ekọ na koye nsachiraye won nsem bia enwada modikoto eye high court ene nsem bia ebubo firi ho ba yenso ye tibia ye dibi babesom eye yahwefo ene ye tiefo ebusua ebia enwada nsem a ekoso ewo high court ye maame akosua brempoma lumba wonye ne ba bi ko eye ne nua panyini nsem bia di tu dwa mama China nko obi a odi Yesu a na omusu sabio ofapoku areho na ahye ne nakoma so ma ne kra so ma a wo chem se ebesi ne omode hye lumba omuhu bebi e de na to akwakwa ebibie wo ho a Yesu ye nim senyame ye adom adwule ye bedi lumba ne 1 year anniversary na akwakwa ye bibie wo ho social media so de na abusua mepese wode waso ebekọ akwakwa tie na do ani akwakwa hensem ne bia ekọ social media so na ye ba wonim se na wo ho ehi aba be expose obetiwa the gang leader of Team Liga one DADIESOABA hene Edi se mi twamani a mi hu me nua Charles wawu minim baabi a oda ma hu no na se nipa bia wugina saade wo ya chi na wo sori na wudi atem na se wo yo ba tan na se wo ba asemu ato Charles ye bi to wa ebe ye mode mini asem bia me kama asem nyina ni se afi be eso enti mi mesre wo mo de omo ka bie wo magana yo mo dia se mi nua Charles omo nkyere ba bia ne body ne da na me nkọ ho ne mi nua ne nkọkasa eno nko ana me hwehwe mesre wiase pa se den mame se mi hu ba bia mi nua owo na nipa da sani sore a na me ko bisa no ndi wo di atem na atem dide no me ba me den de manya adwe mu atem dide no me ba me den me hwehwe ba bia Charles da na mi nua no mene na kokasa eno nko ana me hwehwe na me kaisa Charles tiase no wa adofo pa enti Charles wuye adofo no mowe anti moja me nkwan me pa mo chew me pese me bisa sa Charles no wa adofo pa enti adofo no mowe ene enti me nkwan na moja me eye me de masema me nyame ne nyame pe ena o ma ne nye
Because Appiah so say am pasa wa wukura nka yehu baby ayesie no na bi kura wo flower bi a wo de akwa akoto abusia akwakwaya rahusem na mepese adwo medi nkomo kakra de fa ye maame akosua brempoma nsema wo kan we de mepese me gina mfimfini mi a me support de Tupac ye ana me support de maame akosua brempoma ye but ye nyina esi ye ka nokre e de kire ye ho ewiase no ti wiase na sabi woni obi nka ne titiru wankasa wo mogya woni ne nkampo na se wo mogya ni frima menye sure say wobetena se awo fufuo apɛ ho abenkwan ho light soup enam ekotwi ko brema de aguso atete amene ama sabio wanya ho me de ama wo kra yen na yenim say de Tupac eje busua no entwa yie woye busua panyi de wona wo hye ema asumdue nkabom eba busuam denso Tupac ototo na nyina sawram ototo na se enti ema busua ne mu beche mienu nanso na de na me hwehwe de afie ma me akosua bempoma ho ne se wani nyina ekoso nesenka ogina so oba kukoduru fo se ne yehunu se wo yokukoduru ni no nanka wo de bibia tu na chi na bebia ye de ni dehye ni nua ni mogya lumba ekwakosie no nka da ayi ye na ekoso no wo de nka o metena ayi na se kora anka wonfo nani embehwe ni nua say ye no kresa ampa na lumba ne da adakanim se ne nenam social media no se mpo enye lumba ne dam kame akwa se akosensena akuaba bi enaba betum ne de yi veil agu nanim se ne be ya ye de betreke Ghana fo ese nka na maame ne tigina na wo ba se buso pan Tupac ye den emfa ho ne ntawantawa aba beda ye ntam emfa ho ne se ne ehu ni asoche bo wabusuani mu lumba ye medehye oye me mogya enti meba behwe se lumba me nua lumba na adna beto ho ana se bebi a wodi lumba ekwa akoto no meba behwe na ene ye hu de ye hu social media no so se me sha se me kasa no me support Tupac da na me support ma me akosua se wan sorry akosua brempoma omo nyina anya ade nanso na ye se ye ma me akosua brempoma ede ntoma boni yam na de na ye Tupac share se ye mfanye lumba yie no opiem wo ho na wo yes oba kokodufo hwe se ni nua no ne da ho anase bia ye Tupac e kasa wode ne kwa akoto no ampa ne ampa wode ne kwa akoto because ensem na ebubo ba no mi hu mi kan ye na me tan ne me nkrofo bi di nkomo se ne ensem na ekɔ ne bedrum no bi ye ma me akosua brempoma be ba social media ne so ba besu se wo pe bebia edi ne nua ne to ye ade a ewiase ya no no se obi dwa wakoma so wodo wo bi wode wo nipadua wo kra nyina bo nipa no na se nipa no woda wakoma so ne mre bi bedru nipa no wo hu ne biem na last respect ehu behia se nka ne no bedi ntitimu a etwato yemfa sa akonya ne mmaw sa right ne yemfa mmaw no eya woda kora wonna me sure say yema me akosua brempoma woda wonna mpo odidi a wontene de esanse ne nua se bia wodi na chi o owuye wantima nkonkosu no beebi a de ne koto ye nei a ekwa afinie no woni beebi a de ne to ye akwakoya arehosem na so so bo no wode bo Tupac na de bi boy ma me akosua brempoma emom se Tupac eye niema ensem fata niema bebre na no waje ade agu abusu n'anim ase na so no akwakoya oba panyini ade ama wunua no de na me de na menim se ma me akosua brempoma de bibia beto na chi na saa da na Tupac de wo ye ya ma ye ne ba so no na ese wodi nani akohwe ne nua no obi obetima frɛ ye na se na wakwakopa ni ba bia atena ene nkrofo bebre na ebusa se Tupac na mpese obekire obia ye odi lumba eto ya ni nua Faustin na Fosu se na wo ye na se adenti na won pini ni nua Faustin na Fosu emusa ne se me nua ketwa we de asi bia no yema ni ntwamu nko na de aka no na ese ebo ho ban yema asundue mbra na mesrew kyembe bia ye nua lumba Tupac so de ne koto ye na me so memfa mani enkohwere na Appiah ebe no metimi di nhwen akwakoto mi nua no sabio na mu eyi na daka so anase eye bia ye di sie ye no metimi de flower akwakoto ne so adenti na onkofo sina fosusu nkyɛn eno so yasem kase a eye se ye busa ye ho na ye pɛ ho anu yie mato ma ahwefo ne atiefo wona wagye bre ehwe mu afidikesie so se die na
aba se to park kura shebusua ne ne ya ompeso mo behu be aye odi lumba to ya Faustina Fosu a woye maami ekosua brempoma ni nua kan maami kro papa kro a wono dana yesie lumba no ho no adenti na ye maami ekosua brempoma mama China wo fa ya opoku empin embompini Faustina Fosu na won kire no bia ya omde lumba etoye yenyi ye ho ano ewo comment section ase na abusua yesi suonia wo ben wo obi benya wa na efinie wo ben wo abo bi beka wa na efi wankasa won tumam de me de mani ehu ene de me de maso ate ewo social media ne so e de fa obati wa a woti gina ye se okukodurufo ya asanto a so obeko e de amaye maame akosua sewa ene akosua brempoma ene abusua lumba efiri mu ene ye a eye to park e de hye wo mo sene o sifa etete wo mo e hye mo ene ye a ewo omare hobre mu no na mini se obati wa kokoden e de amomo amomanya fa hodie na so die na aba die na etiti no social media ne so se sa team yi side check for ni team odobro ni team responsible for sabio omo beje bibi de etie team legal for a na information ni free obi a wo se wo doye maame akosua sewa ho obi a wo se wo do akosua brempoma obi a wo se wo person dwedi amalumba de ne baaye abusua membesa me kasa be tenten na wo ho ahi sese no wo boha de no ho agiasem no mu no no de wo se wo ko de amaye maame akosua sewa ene abusua lumba firi mu na ene fela wo de aba be tudwa no eseweni ensese wo ka yenko tie ensem no bimbra ne ba ye beto ansem ne so oye adwuma ma DADIESOABA hene ene wa hene ba media na mo se mi twa toro me hu ayi wa hu asem bia meka bia no ebebem oh yes sa tiwano sa gena wanyini na nsu nimfie wa fom no a wati UK ho no sa dade bena no oyena nim seba bia tutumpunam okasa no wakoso te sakraman sa ba ya no me baka tire mo se die wodi maame na ti nyina yede obenya gu ni botom oto ne maame fie hye kro wensi ma no to pesca de yesi maame fie wei ono na ba betena se ewrade that's more kakra me pese me bone ha that's more kakra me pese me bone ha me pese me bo because air time and then you want to say akoso yese wa ni nua no mo se lumba ntima ne bigina obi antua hwe ayo ono no na onya asem na aba ma se bi mu ayefo awo oso wo kabi beden nsem ni nyina esi wa ha sei metwen wadwenkyere ewo comment section no ase we akwa ya asem bi a ese yen kasa ye bobo ho because mean said ya to lumba abusua no ebi koso obi abusua mu nanso nipa na bia wangidin ewo Ghana nti ane ehu se ebibi koso ewo obi abusua mu na se ye hu din sabio ye borro nkrofo fie nkrofo busua mu a ye be hu se de koso wo lumba busua mu kwa no eno kwa ye nketuam eno eye nketuam enti metwen waje nkyere no ewo agyenkyere bia ho fato ho ma me adwoa megibre akenkan amofoforo aso eni omeni ehu bi obo abrempon Royal Kente Palace ana asomasene ope kente papa efra into papa efra chow papa do na tietie mu ahenne papa edo na ewra mu na wodi akodwabo bia ase a enefo ani kyeremu ewo obo abrempon Royal Kente Palace ana kyira kwan ewo Kumase runabout Santase runabout wana oni Biton gas fuel station no ana ebon ho de hiane so befa ne number no afre ye ma me beje ofeso na woni wadi nkomo na obepie wudwabo na se obeba be ye niema doso e de ama na aye ni munyam hye asona ka achi adwakro mu enimidi da se ni behia bye bye.